Ebusia yatnase ye mo bibia akwaba on subscribe me se mo na subscribe be sha ma onua na onua eya bia hwe ende so yatnase abedi nkomo nti misraw enfo wode no mi se ye nwie no na wanya ho ntiase na bo sua bibi wom na aboa na ende kada na adoso subscribe e free obi anti wuska be obi won nche wonom osa team so a options eba ko all which I say video bia to ma won say be kan first me semre no me be ko ya paso no di nchia kakra bi amamo na de obia no be de asomo na ende topic na ano odin watia but akoye say chrekonkon na ya mokan no mati musem no sa enso de bia ba bia na eba in different dimensions sa na boys wetie watia ba ende de no obeti be different therefore makwaba we dey mean say me kam say utia etiefo na de obia no very small ba da si bebre da nature friends ina say abrebia omkoso ehwe ye omutie ne yadwenkyere mesre asanteman ganaman wiase afa na nyina se obia mfa ne nsi nature tv anase one day tv ne wonkotie sempa yede ma wiase afa nan ene ganaman ene asanteman da obibia ase odefo na di nchia amamo no yesembre yetufa enti no kaye ho na yensua de no bi anda odefo be se o kire ade yatete da bia yete ati be se o kire ade ne tie wanse ebusua bia ewo ade a yedi gina ebusua no enti no me koni sei yaka se ejinaye a eda nye ejinaye wanyene ba yaka se ejinaye a me metuwe ne ye bejina ya me bejina ne se me na wo me maame ye fra na fie jinaye on se me kaka se bi se ye fie tete abreso ni nipa ti me na nanom diska ene kupe nipa e ma ye fie na yase ye dai adore ena aja wo me no ono so na ahyase na onima nti ono so e ko boss my friend say oche on ku jinaye na jinaye a me na nanom jinaye ne say ye fie e boss mo kase a titi abreso odi nka ba kurudue mu ansa na so bomene e be bo na ye brani ene wo bo sa nemom ya kase kuro wurade a ene ye so bomene asikire nse ono mo sa ne no me ede ne ye bibia hyekyiri kuro no amenne amanse kuro dua we atere ejira ya ye kan se eni pani fia itim ko busum bi ho eso bomene sebe mena awome meja wome enso awo no bi nyedai ema se me ba kokorawa anase me ba berewa e bi kura no a ne manya nana ana eba amana nka etam pokura nyedai amni ko no kokudua eso bomene se ene waka mate ene sa na tie dia e bia pidwai pakoko pakonfem abrodoma kra ene niema bebre na memfanya duade e o mu fie ha okay ne pakoko bataya wohwane ne mma na yemfo mu mutu sa mamre na meka no so sede be ya aboa na epro no sede be ya ba bia so ko awo so anase wo fa yafundi a na seso be ye dai betore na waya mamre no ebia no akyekyere bi asidi bi anase dufa bi anase bowe o se je fakoto aboboa ana kofidua no nyina ne fa sa de ne ye dai
to ho na busua ni nyina butiri ene ye no ampa amena na beye obeye yesi pe no ebi kuro okwo bosom no so kura na ebi kuro mfie be aduonu mfie aduasa na ya fundie ni bi nya dai e mai okwo ya bosom ne kire nsa afapem no obeye na okwo ya do bia na pepepe yes se kokko na fikire na ni kuro botara no na amabio no fanyi nsen awawo okwo bosom no ho no no de aduade bi ama no ebi agisidie woi fakoto ha okwa abome masu obome ni din bosu akosi esua din bobu nsam din sirikwedi ampon sarasase ya ene ne ofie nsamafo se oba me masu obome ne ho me nam se fasa aduade wei obedua ha aduade no a wodi bedua na se kire ne se efie ho muni nipa ye dai nti se dia be ya brebia ni gie ebebe fidua no yeye ebebe fidua no ahoto ebebe fidua no kasa ene ma ebebe fidua no no de sase de no no de niam aka ho enya niam nyina na ye dai ye bodini no de sade na ye dai adua nti di dua ho no mo oba no me nana ko ni kunu nche na obotara no no a banko fikire bio na wawo so hunu ne firi wono awo ne to aso na eba me nana so mu pore ne bia wakwo lipa edu so hunu okwo wudu no so wanyama ebi wanyama enum ana memenum ebi wanyama ensia emema enan ana ebi wanyama emensia ema anan da sebo ma boda ne a emema ne bewo obenya banana no ne mama ne bewo obenya banana no nti basa no a emasundue no wodo no kore ye dai ebefi emene monyam ebefi ona kire sade a me nana kwohwehwe ye no ne nsa ye dai aka ama nipa abefi dua no so ho na no ne nipa no befi dua no mu a ebia no wokwo ye no wo hye so obomene bose nana sawodom boa me na ade a mehwehwe no me nsa tumi ka me nyaba ne bia me bro odwai bro akoko me bra wonsa ebia bamoa anase kusua anase chirifuwa adaboa baako adaboa ne ye beka ne se 1 crate so ho eka ho na me nana ko ye na wonya asa ema ni nyina no ne wira fise wo kwaso bom ne ho ma ne ye dai aboa no ti basa eso bom ne bebusa me nana se wo bunu kwase ade nti na ade hawo ne abebrese abeto me so nam so mai wapede ne wasade ama wo na fe na me de ne de so be e dia kire me nti eno ne basa ne se so bom ne kwache me nana yesi ade asuo bom ne ye no waye bone na we se twere osem no Yesu Kristo sa kwatafo se eyade enya mu ba ko pe ne ko yi na ye enti se nipa timi ye bibi gi ase da ade nti na sunsum de wono wo ye bibi ase da na wonye de onye banana omo se sunsum bi wo hono ma ejena na wo so bat akofa ensma ba omo se sunsum bi wo a ebia wokọ bosom so ana sunsum bi bo wa na aseda na yo se wode kọ no ono a bebo we arefre sedia obenya ho kwan na wotumi ayew enye no kore da obi okan ye bi aboa bosom bia ne ho no mo be yesa de ye ne nipa ya ba no ena ye nka no kore di ntia me ka se ne nipa ya ba ne nka no kore se woni mpefe se me mra me kwa ho kire mu me kwa so bom ne ho me kwa nto ho ko tegare ho me fie me nim se ye di minya sofo ahye nkoma ka kire me kramoni aka kire me dunsini aka kire me konfo aka kire me mala maye dai aka kire me ase ne sa na tie dia me so me ntra se ma me hyebre ensei nti me ko so bom ne wonam de me hawo ne ma bebre sa ye dai akotu ne nim okwa ye so bom ne se no kure me ye me di mamaw
said ya beye fie na busua no so beye nso no mabedem said ya beye nchikafo nyina be dia mo bibia ye dey adie na so obuwa wo ye tam emra wo ba ne de sebe na bia wo de chelo wate ne koye ebikura na wo na abobɔ fam ebikura sakre kura na wo nto obi da ene wasisi fie e de daka asimo akese emu saa mena wo fra so de fie na akoye o kuro no sofu huni wantimi anye kramoni huni wantimi anye dunsuni huni wantimi anye oba ya obesu kire so obom ne wa yama nimonyama ye dai aba wanya hoto ame wodu agudidi mebisu abusua so mebisu abonte so fo so akina wo firi won ma akọ ye no a na wakohia so fo turufuo bi okohia fo turufuo bi wo se bosum na akọ no so no enye wono na bo awo wati ase eya benten ana asase mesia na kwasi anto enti kokọ hormo a bosum no obaye dai obedi wunya enti nkoho bio esansa kokọ asori dem a obo afode kese ma na ye dai hunu gentira onim se wojawo ma wokọ a umba hobio wati ase enti basa no a de we obesi akasa asem na de akere no so bema puni bi ni akam bia to tiri ntia irefie beba wo so se ne sa na tie de a se bosum na ntimi amoa me a ne se sofo na aboa me de a ene am de aseda no beba ko ma twedi am poti ha de aseda ne ko ma no ko na te correction asofo fo no bo sika de to furo so de ko ma twedi am po dabi enyo ma na edie ma na edie ewia won na so de ma fo do sei na to kase sisi da ya kese sei eno obo sofo ka wo dam libodi ni kire wa yemba ye dai besho enti basa se pende na so obo me tena so ah na dai enti se kai kure nya nam no ne nkuntomere enti sa na tie dia akure wabum kwase ya enti machiro no ba chirim kwase bu wase ti wachewa na waba edu chinchina dabi wo kwasu obi ho ode na hawo na bebre se koto osu obomene na so na buwa no na wodi ye wie no anoma awrefisu ena so ne yedai eye ne sa edo baaye na obetua mpatade ne de maso na bodwo a wodi utiri yedai echew e mani pa nyina hunu se bone a wo yedai udi ye ni enti enu nti ena nipa se so okobusum ho na wo boa wo a na wo bo wa yirefi busum bia no obo yirefie manipa busum bia ni wiase obo yirefie ede manipa busum bo nipa na wonse nipa entina obusa de wo ho wate medase se wo oguso etre ade cause na wo bebrenati mu se okọ bebi na ye boa wa omo amebo arefie na omatumi enya kwan na mo abebe oni ade ba wa chiri mama ya ate se bosum enye sa ye nipa na esuban on se bosum e de no maka se bosum na boy refi e de manipa no no afa kwa bi so asa aba etimi abeche o meboa e wie na akosofo ho na se sofo e ma ofoda water se fa kodware o ma we konom o kire bisia insu akwa nkire enkyina kwa nkire na wokoye na yeyi ne sasore dem wansi wonu bio ne se bosom no so sa sofo no esofo baabo no de domewa eno na etwadi ampon na domewa na so wonu nipa na domewa a deep question oh no great oye na ba so wate dem pem kire wate wase fa cause mahuna sofo bebia bebra etim de bible do nipa bebre wate ase na no twadi ampon na domewa na se sofo no na ye dai domewa asoma obi say ano odin etiefo monfa mwadwen kire embra na mon feel free comment or the eyamo modia monfa mbra na yembobo de be hia no besan de amama no asemu yegususua de ekwe ni enokra do kanu ebia asori a wo mu waka ode wa o hawato osofu nanim wa boa mpaibo mu ne akwankyere na adeko na wo hwe no wonsa aka na wensi asori de mobium ba onu ehu ena wasan ate se wonsa aka na wakoja asori de mfoforo da ase wo ho no ma
Osofo no eden na wo hwa obeye fa wadwen kyebra we de konfo koye dia ene bosom koye dia se ebone sofo koye dia se Nyankopon hira wo eno de se asori dem no yen sa de a enye nyame na ebo na arefie ba se oko bosom ho na yema na de a bosom na ebo na arefie na wasan abechi no tina dabi mkan sem bi de wo ho se sofo wu a esi Nyankopon na ato ne nsafere nemo nkonfo so wu a enipa nyina beka se ne su ene ne bai ene na bosom na ayedai ekunu enti Nyankopon na atria ne ka what you say na de na sofo wu de nka se twedi ampo atria ne ka hey azemo nkakra yabete enyama biase because oma dada nipa che me de bia mbetna bia me kam so ma dada nipa che nkakra yabete enyama biase local why no ya ina nanom so ma ne yeso mo me ka ne nipa dasani bia betie me sankofa yenchi ye me ye fi ye kuro me hina ben a ye ba yira wadwa basi ye nokre nti sanko yenchi ne nkofie na nanom tete atempo ne ye fa so nokre ende ya toto ma bebra atwene ma ende wo hwe ahomatentan kese social media kra nya ma yekoso no na ehia ahote na ahomete nsu bi anu ade wo ho no bibini ba ya wo de nka wa mamre de won se wo hwe mamre na brofo no de bible kura de baaye no wako mu kuro ma hu asoro da do wesi wo omo gunu kura de aye we omo fanya business omo de aye business eno kre je wo ko ho no mu a omo wo asoro da ye ganafo a na Africa fo a yakọ ene ye wo asoro da de ye de what you say tike ka se twedi ampon ene wo wakomam eno no twedi ampon ene akomam tie ene nukuridie ene kwantere ne abefa so okay nti entrance mani pa hu mfuturo fa mu no therefore ejinaye no eguso eje adwuma ennenne me fie me de ye wo pa ye say ende obi pe say o jina nemba like nemba wawo mo no obi say o ye ejinaye mo a ewo ho me no tie sesi akora ope bi a ye be jina bi ama sa ye be jina so ama ye nim tuntu ne kankora ba ama on se jina ye ne edwi na ye no we nyina dwuna bone ejira duade papa ama odo mankoma ene asase ya na nanam samafo so dum tumi no baba sakase be hira so mankuni me beje medio akawo ntino fa ne number na frɛ no na omboa ugina omba oda achemba ombe etitiri ombe akasifo because unnim chinasem bacho yakwa enim tino ejinaye no sebia mawo memba ana afi na meba bewo betumi aba begina sebi begina enyama be na mehia ye wom nyina ne se wieo ejine konfo no ana bo akoko su ne bu ne be wo se ne suma ne nani metia sisi ye di perform nkomo ne yedi aduade ne yegina no ye rumpimu atsi ebi katachi esu bomene esu kosi esu ya esu bonsam kwa akuo ene na pamfo o me na kire se konfodu ene Nature TV aduade ye se na mpese medua ede ma no sade ye baya da chi ankwa ama e baya sem na ho ekopim wiase awie ye enti fasade ye wei fakoto ha e fa ma no kata chi de kire me a do kire na no na de bakwakoto no bia ma wo na mo ndo so be ba peso ahwe no onkoso no wonhwe okay wo se bibi wo ho na se bibi ni ho o therefore man bisa we se ka bibi ni ho ameba ko biri kofo no chi emra wo de sikai e be dua asantimem no abrofo ama so mu ba betu o man fa mfidie nyina ama ade nti na beto se ne da so si wo yintimi ntwu enya gina ye ogina duade ne de si wo kumia ba na odua ye no enya gina de ye
enka bibi kan wi eka bibi ntina mu gina ye wonim de dache ebeya ma santeman nti no bia se bia de bibina to bia ka se gina ye ni ho a oboa odefo man bisa we ejinaye no obi wo no beka se emba nkwa na ejinaye ba mpem bisa se ebia medjuma me yeso bitimi betina ewie so obo no mo wosemi kuya ni oye koko odoburu enkate emo wona na fofuo nyina beye se adwuma no obia kotwa watwa buru ono nko ade ebi betima twa bia bag 300 bags 200 bags ono nko ade wakotena no masabe gafra che boto ba kopekura wanye dai kuntwan so bokoso wodofu kakraka wati yasiye enipa na ne to ane ne bohye na ne ne adwuma woni ne ne yode ye na adwuma tabi unma duadua wadua no wonafu tabi ehwe enti obia ne kra ne kwai ofaso a odi bia de bia de okay ejinaye se nye efu nko a o meka ejuma bia o nipa bia o ibi bia o pese wo ye bia e wo se wo gina no okay we de masuma uye ejuma na nkoso ton ayento bibi bia wo ye bia wasase so a onim se ede eduane eto o table so no china sai ejuma no because unni mo chirasem ebia nde na ekoso ma o boni age wa relax but ya na eba no unnim enti no china ade no na obi entumi anhaw because say ejuma wo ye se ekoso ma o na o relax na later ebe fole a no be mo foki enti no mesraw the number that screens mumfa na mumfrɛ no na muntu anamon utu anamon a embo bi amane nko akowuti na ebeboa anu am da se hwɛ on se me kasa de me kan ware sem wo ho se be school fo be ware se efre bibi se courtship nya sa se mo nam ko shira na se be ka fra che mo ko hyehyɛ mo awade ye die ntina ya mo de ko to sofo nim se omo mpa ye wo so ye dai e fa mam se dia ba aware ne brede be so no o se fu ntimi nya den se so osofo no omo de atoni so omo mpa ye na de ne be ye a sign or how bia na influence na entumi ngina na konfo ko gina se gina de no a ye se ye bone na sofo so ko ye sa de no a ye bone ana se ye papa onye ba wate de mpa me chiro na se ti se sofo bo mpa ye de taso dia na tere se ye gina dia wa gina se de be ya afa nunu mienu na waka mo obomu no wo se fu ntimi nya kwa anye dai embo nwurem na aware kra no o ware na wakacha osofo se onhira soma o ya baako etumi di baako bone ewie baako tumi fa baako echi ewie ba so mo kwa amamre fie ya abusum fie ewie na o mo ko hira so a ya baako ntumi nya baako bone baako tumi fa baako echi because osoro no the reason why no enti enu nti na nipa say bosom a bosom because bosom wo ye bone nne obema nipa nyina huru bone a waye dai ntinka en ye nananom de no ye o ewie wo be ware a nka honum na the best place was nka wokọ guy bi ya na me hwe na yi wo TikTok ye friend biabo biabo Mr Nonsense ya okasembi woso wono de wo be ware a oba wonfa wo nkwa sori den kan kire se sofo no nko hira so ono na wade oba wade wono wo be kwanto a no mo sa na bia na oba no kwasere no wo se hwe en de local one ye na nanom de ye no en de ye papa asekire ne se be ko edua da so ya ya mamre ato so enti se mebubugu da mu a wote ho mani fra wote ho se be me ba mawu a wote ho tete abreso na ne ye maame no mu ne ye nananom ware no ebe ye de ne be ye nwanwa se wo ba ne kunu bebubu na ni be fra se be ne be ma ni ho ne mpokora ko be kam obi aye dai ate so ene na ma afọ kora se be obe ma kora ye adwuma mponi ena dai na be ma da famu
So woni ne dada mu kura se be gafra che mu di mpa so agoro no kura no ya fo otua na so no ne mpra frɛ no esan se obaka kyerɛ se me wo mi kuru nti obaka kyerɛ se me yɛ ade no kre what you see enso na ne dakete so koba na sansa mo ni we no betim dia kwaso wo bom ne fi dawi empokura no wo ba kwada kura no nware ya mutim nkoroso so wo bom ne hanom da oboa se kyerɛ se wo hunte so what you see nti hote dia o kwai so ko de bi na hunte a wo boa so wo bewura da no mapi wo betu a wo so ka obepagya wakɔsoro de wahwe wo bra amobi ahuna wo bɔne a wo kanyina na wo bɛka se ne maye so nti obi akasa de bia wo wiase bia nipa ema yegina aware yegina ejuma yegina akwantuo yegina because o kɔno nim de besi wo obi manso eno kra nyina obi bia wo boa bre kwa wo bre wo bra bom nti me kama menu no mate edase se obia wo siso a wo bɔ bra pe yeye nkunimdie no gina wa bra bɔ ne gina wo nipadua e gina wo kra na bibia wo ye bia no wodo mankoma ne nananom nhira wo na wa mere wa bra bɔ nye sa de ya wo bo wa no wa fofo nyina ebe ko se mo kwakoto nte obia to obedi ate ne bi nko de wo beto bi ne ye nkontia se obanyansafo yebuni be yen kana sem therefore anu ato waka kyerɛ video ye bia kyina ewiase mu se wenkyina wade pe bia ebefi nsa obɛware ko kyina aware no wone oba no munka madwumbom na munko kyina aware no na o ware kra na wugina o kra na obi ede handkerchief pepa wani kra no oyi wanyonyam oyi wawode akọ timesere mu ejuma aware emba bibia wo ye bia kyina meda wi bia sese onya abre no hwe na wafo de no obo ade nhyira wo da fofo be se hia